From the medical empire na yetu ye ho ahye adenkwa nsa eja kronkron edeni monyam na ase kese ema wa wutumi so na brotumi nyina so wadumara kwa na nyina yete ase ene ma me ho kwa se afi nso yemfa wasam so mre nkrofo so se ma wa ho den wutumi eni nsem yachi na enye nshiraman eda wase we ne Awurade Yesu din mu amen amen. Yeda Nyankopon asese Awurade ehu ye mobo bio na ne nso ame ye ho kwa na yede nasam nso ebrem baabi a wo bia na ene no ye bisunya Nyankopon ansam kakra ebeboa ye na ne be se ye kasa kakra fa second command ho second command osha atoso mienu ho na ne be asam ne nkosie no ebe ye nhyira bebre no a awo ya abrabo mu na se didika ne se woji Awurade Yesu Kristo di a na obeye born again a obeye Yesu sunyani empanhye adwene me so obi abaji Yesu adi bia no na obeye born again na ebeji wa ba Nyankopon ahenie mu no oba beye Yesu sunyani ekoba ne saa de na se wudi Nyankopon achi na wabeye Nyankopon akoa na akoa nso de onse ni wura akoa bia ne ho a we kase e chen ni wura akoa o se ni wura se John chapter 13:16 edi hu adanse John chapter 13 verse 16 edi hu adanse na se afi ya Nyankopon nko a na ya bedi Nyankopon achi a di Nyankopon beka na afi di e de be adwuma Nyankopon okobe nkum a yenso ekobe nkum edi na chi na se okonifa a yenso ekonifa so Nyankopon ejina na ejina so Nyankopon okoten a na afi nyina ye koten so branche a yenso ya branche na se Nyankopon ogina na ye nyina na afi yesan ne ho de a Onyankopon branche na ya branche de a na je se Nyankopon yini nachi biu nim na akoye se ene na akoye se Nyankopon ya na aka se na chidifo ne ye nanso ene ye mu de na yini nachi eno nso de ehu pa ye pa Onyankopon o ma command na ye ne yenso ya bre ho ase ya ne commands ase Onyankopon wo hye ye na de obehye ye bia no afi yenso ya bre ho ase ehye na se so Onyankopon eka asem no osesa no a awase ye fa de asesa no so Onyankopon no asem no asemi fi Onyankopon no mobile na Onyankopon no asesa asem no de a asem no Onyankopon asesa no eno ena wose ye de adwuma se washa asem odi kai ebaaye no ana washa asem Onyankopon de maaye no ene ye fa first command di kai baaye no eye first command na afedia eba chire nu osesa no ene ye fa second command the second command ho asem ne ye beka ndi abere bia me de second command no e betwa first command no mu eni Nyankopon 19 emfanhye adwene me sa abere bia Nyankopon obema ahyade ana obehye ohye bia di kai bia ohyasem eba wo nkyɛn na Onyankopon no asa kase afedi ejaya afedi second command no na abetwa first command no eni Nyankopon na nante se fa baya bone ken kai ya efiri Genesis kosi Revelation no commandments be bre ho a atwam Nyankopon commandments be bre ho de ma ya atwam nanso no ebinom nso enhu ne saa na be bre nso a entwamu a eda so ye adwuma ebinom nso enhu ne saa eno nso ya de ehu pa ye pa so Nyankopon nsam se etwam na se yemu bi di akiri ne ka se ntwamu a ye bayira Onyankopon ma commands na akiri Nyankopon se masesa de me kan ye no na still no anka se ya mfa nsan ya Nyankopon de abakire nu a ye bayira ena se ntwamu ne ya se atwamu nso a ye nso ye bayira ene ma mienu ene se de obi a de wo ye ne wugidie bia na so hwe ne yie ko Bible na da ho nsem ebrenu a wo mu pa efiri Genesis ko se adisem no nsem ebrenu a wo mu ko ka Bible no a we so ye twam we so ntwamu we so nso atwam ebi se tight atwam ebi se tight ntwamu ebi se ede homeda twam ebi se homeda ntwamu ebi se nsem ebre na ye ne yesi atwam no se Nyankopon na se atwam di ya yayira ena ye ne yesi ntwamu Nyankopon se atwam ne ye se ntwamu nso ye nso yayira ena ye hwe yie papa o ye gidie ho na Onyankopon no ono odi nasem wachi ene ye achi na obedie Onyankopon nasem achi na wodie
die ne ye gusu su ye bebo ye pa de ba kwa ye hu wo ya de sua mu pa ye bibi e fe ne se counter instruction ana countermanding enu ya de bi a hu pa hu pa ade se bi Nyankopon ama instruction ana Nyankopon ama order bi no obi se Nyankopon akanse order no oyi order na free ho ya fe de betuma ye de pe bia na the counter instruction ya de bia hu pa so Nyankopon akansem se monye sei no obi se Nyankopon afe de order na oyi free ho hu pa na se free ho nso no ni pass still no order na de raso ya adwuma instruction Nyankopon de ma de raso ya adwuma na nso bi Nyankopon nso akansel yeso de bi raso ya adwuma eno nso hu pa na details e ba ya de sua yimu enu Nyankopon ma command ono na sesa so se ye nko na afi o se ya fe yenya ya ono na be kire ndi mo nko no ene first command munyaye no ene second command ti e ba sa na munyaye no ene na afi ye de ba be adwuma na minim sa de sua no e be yin bebre no ama ye ndi abre bia ne de emfa nsia adwuma mo se second command no e betwa first command no mu fase wa adwuma Nyankopon nante ni ye genka Bible ni esua Bible no ifira di isem ko ifiri Genesis ko si di isem nyina no Bible bia be kai bia no commandment bi Nyankopon de ma e bia no ana commands bi Nyankopon ma e bia no so osesa no na o de foforo no achi no wose yedie na Nyankopon aka asem no osesa no a yemusa na se why how Nyankopon ye nkwose no Nyankopon o ye sovereign God Nyankopon wodi wono ana ho so wo ye de wono anka se wo pe emre bia nje kire awurade won hye emre bia se emre bia wo pe bia no obetuma sa no emre a wa hye bia wo tumi se wo sa no asem efiri Nyankopon no ba ya no nya kase enche Nyankopon ye kase che na asem eni o na asem so tumi eni Nyankopon o ka asem a o ho kwaye se wo sa no na wo sa na asem so a yeni wo kwaye se ye question se why ana how so Nyankopon adenti o ho kwaye se otimi ye nsakraye wo na asem amendment openso obeyi mra na firi wo kura openso betuma mamra no so atena wo afe bo wo ye de ope wo ye sovereign God Erwade obi ne wo so oyo henkase ne yesom no ne nkoa ne ye ndi ye ne edi Nyankopon chi no ye hwe yie pa wo Nyankopon se de esi fa na asem ne se de edi na asem so ayadwuma ndi efri Genesis ko se edi isem no asede bia Nyankopon de ama bia no opa obetuma sana mana yie ne ye be ko Bible ni ahwe ebra Nyankopon aka asem na afi onu esesa no eno na makase first command no eba na second command badia na second command no na be twa first command no mu ye nko Nyankopon asem ne hwade akra ye mfa ne mebe ye mfa ton na o ya de sua mu o adisem Revelation chapter 1 10 to 11 ye nka akra ne ye hwe won se mi wo hunhum Erwade da no na metene kasie bi wo makiri se tuturbento se twa de hunhum ehye nwoma mu na soma koma asafo ahodo no fakoma Efeso ni Samira ne Pergamon ne Thyatira ne Sardi ene Philadelphia ne Laodicea Erwade asem nie yama John instruction oso wo hunhum mu na woteni bi ene yama ne instruction se de obehunu bia twere de obehunu bia no twere we eye Nyankopon command bi odi ama no eye commandment asere bi wona nche se ade bi odi na ni behunu bia no won twere ne yenhwe yenka Nyankopon asem no ewo Revelation 10 1 to 4 Revelation 10 1 to 4 John yama ne instruction say wa de obehunu bia wa ntwere ya wa fom baba sa Nyankopon commands no obuso ana Erwade asem ba na nche se de obehunu bia twere no adwuma ya de ase na nsa se wonye no se wanya watu Nyankopon mra wanya wadifo na yenhwe adisem eti ye Revelation 10 1 to 4 na menkan free 2 hose na okura hose na obofo bi a opie hose na mehu obofo hodenfo bi a ofure soro eba afom na ofura munkum na Nyankonton ewo nitire so na nanim te se owia na ne nan te se ojafadum na okura nwoma bi ketuwa bi emu bi ewo ne nsam na ode nan nifa esi poso na ode benkum esi azase so na ode ne kase tie mu se de yatabom na otie mu na pra na nso ne de wone kasae na pra na nso ne kasae no anka me twere na mete ni bi se efire soro esoro ka kire me se so de apa na nso na kana no na entwere nsa se second command no
yamane instruction de obehu bia twere afei de second command ya ba say de watia na de giant entwere afei John there be matwere because adana wase me ntwere na afei de wase mama ntwere hwe onyankopon oyekase ne yesum no Awurade wo hene pa yama commandments de obehu bia twere onyankopon no asa command ne ba ifi ni nche ba ye no order ni fi ni nche ba ye no wo se afei de wuhunu no man twere entwere so no John se matwere na ebasa na onye nyankopon akoa bio ebasa na afi nyankopon adom no ho na wahwe ase wonfa ni di amawurade in the first second command no abetwa first command no mu we adisunya bi ebesa nyina yenya yemfa bibi kakra enka wo yehwa Abraham so Genesis chapter 22 1 to 4 yehwa nyankopon so ema Abraham say so Abraham hwe so onfa ne ba Isaac nkoba for de ma no enga kakra bi osina ensem ye kiri no onyankopon so Abraham hwe no ka kire ne say Abraham no osiminie no ka say fa wo ba obakro a wodo no Isaac Komoria asase so ne fa ne kobo ohia for de oho ewo meponu mu ba ko a mekire wono so na Abraham so na patututu no yese na furumu no fa ne mofra ba nu eka no ene Isaac kan ne ho na otwa ohia afode nyina na osimu ko de nyankopon ka kire no no Awurade asem nie ese yama na order Abraham fa wo ba no Isaac ko ba for de ma me ndiza Abraham so yesitie ma Awurade ode ne ba no ko ye ode ne ba no ko ba for de ma Awurade nka nyankopon asa ne nhwe ngenka Genesis 22 no 11 to 12 ne nhwe 11 to say na Abraham ye bibia wieye ode ne ba no to ho afedi wa kire na for de ne nyina bibia ye ready ode se kai ebe kum akwada no ba for de ma Awurade so de nyankopon kan no wansuo ne yemu anyese no fi so ni me se oye de ase nyankopon anim onyam nyankopon na se wonye de wo ya won to mmra enya wudie e wo Awurade anim nyankopon se fa oba no ba for de ma me na yenhwe Abraham de ne ba no wo ba for de no anwe asem bi fire Awurade nche bae oka Bible no wo se na na Awurade bofo firi esoro frɛ no se Abraham was Abraham was minnie no se emfa wonsa enka abayema no enso enya ne hwe na afi na mahunu se usuo onyankopon na wankame wo bakoro no Awurade asem nie we a second command on sa first command na ba say fa oba no ko ba for de ma me Abraham ayeziti am Awurade afi second command na ba say afi de oba no emfa na ma for de bi ojai higher second command any second command na abetwa first command ni mu abayi commands na order na ba ne nche say onfa ne ba na nko ba for de ma no second command na betwam jai na betwam so na Abraham say me de ba bo a na fe de enyi nyankopon asem bio na fe nyi ampa nyankopon asem ba ne nche de nanso nyankopon ayi abetwa sa asem nim onyankopon kro no o ka sa asem no twam ndi abre bia no second command no ebetwa first command no no ere ho se mebre e fa Bible no a onyankopon kan se mebre pa ye e wo mere atwamu nanso nyankopon kro no a so wase sane mebre pa ye nanso ya hwe ni ya still no abeka so dada no a ehu o Abraham afa jai emfa kro na mafodi ye bio wo se me de ne bebo and the second command bia na ebetwa first command mu nyankopon asemu fashion wadwene mu wa wotie mi bia fashion wadwene mu na we ni nyankopon asemu a yemfrɛ mu a ebesa won so uhunu na ye hwɛ nyankopon asemu nso a se wo ka nyankopon asemu na hwɛ a nyankopon Yesu Kristo be wiase no o ma woda se enko wiase nyina ko ka se mpa ne ntra body nyina Mark 16 ayi nyina ayi nim no Paul nso nyankopon yi nwadi kyerɛ no o hyɛ ne se onko ka se mpa no wa mama nyina mu o ni pa nyankopon obobo nyankopon odin wa mama na te o ka Acts chapter 9 verse 15 so a o hyɛ nyankopon ka se Paul na o nam so be mama nyina te na asɛm no monya han te Paul nso ne tim ka nyankopon asɛm wa mama mu e wo nkura hodo mu so da be ya mama no e benya nkwagye no mo ate nyankopon asɛm o ka nyankopon asɛm no a o hyɛ bi ba Paul nkyɛ Acts chapter 16 verse 6 Hunkun si Paul kwa say ma Paul mprichi wo Asia ye hwe nyankopon asɛm ne yenkan sis wo say na otwa mu Phrygia ani Galatia asase so efiri se hunkun esi won kwa say onkasɛm no Asia Awurade asɛm ni o wo say now when they had gone through Phrygia and the region of Galatia
they were forbidden by the Holy Spirit to preach the word in Asia. To preach the word in Asia. Everybody else in Paul and Wakas and Panning and we are singing. But the young people stop and preach Asia. And come out some Asia. Where a second command, the Paul and say, Paul is there be a creator. And the young people and we are some and Panning and to make Mecca. Asians can we are so. To some as Mecca. Young people say, and preach Asia. Or say, no, me preach. If you say, ya preach any pabayira. Na nipa ewu, nipa ayira. Na just nipa ayira, nipa ewu aya wasamwa. Akra ya wodia. Akra ya wodia, di akra ya ne dia say preach wo Asia. Twemu ko. O say me preach. Me kanya ngo pa asam. Paul no ma anya sa. And the amre bia say second command the bar. I want to follow second command no. Eni Nyankopon na Muhammad for nom. Nyankopon wo yakase ne yesum no. Na oman so sia ohwese de okan ye no ye bedi so nanso o se ko na fo no ase jaya na o so afere na so de adwuma ne enkohye ne se why everybody na kra ira wo Asia na fa wo se me preach wo Asia wo se yanka sampa ne nkyira ni pa wi ase nyina na Asia enya ehonye wo man Nyankopon se me yanka sam no wo Europe a me preach wo Europe Nyankopon se me nka Nyankopon sam wo China me nko ho the Nyankopon commands bi odi maye bia no se the odi maye bia o se di adwuma na so tia se second command no abire bia be twa first command no na ade ba kwa ye na ehu pa ye pa so ye counter instruction so Nyankopon aka sem na afi ye so Nyankopon asasa no na afi wo se we de we nyina ye kan nyina no Nyankopon kro no kwa asem no ano no na sesa no ne ye behwe adesua ebesua de akra bi nso Genesis First Kings chapter 13 the Bible ne be ebehwe niam be mienu bi afiri wo pa ye pa 1 okay free 1 to 6 na megen kan akra na me yi bi afiri mu prophet bi free Judah eba Nyankopon na soma no se omra Bethel no ba Bethel no obeye nsenkyene akase pa ye ewo ho wo hye nkom etia Bethel aforibochia no se wo aforibochia ye be hini pa no mpe ewo so aforibochia daachi bia no ye be hini pa no mpe insense baba for de ewo so no nipa do mpe ne ye be hye wo so no okasai no aforibochia no emu paye ho na emu adwatu na fe enso wo so nyina no na ahwiagu miracle kase pa no ye wo hye nkom ebere nu afa ho ohini bi wo ho ye fe ne Jeroboam e ho no ka se monche no otan ne nsa se monche no munso ne mu wona akeka sa ansem ne ho wa ka sa no a na fe ne nsa chebe ne nsa no ka sa mon otan nsa se monso difo na monche no me afi ne nsa na aka ho no afi wontimi nkwane nsa mo bio ene wo se Nyankopon nipa na se Nyankopon nipa ne mompaye ma no no nsere Awurade ma no ene Nyankopon nipa ne bompaye no sere Awurade ma no ene ne nsa no esa eba eye normal enti okache Nyankopon nipa na se omyenko fie no nko dwodwo ne ho no obeche lade no onko home no nko didi no onom na asema prophet ne kan se wode ufie fam pokura abe mamia ufie fa nyina abeche ho de nyina mu de fa mamia menu nko ufie na me nko didi ha ebise de Awurade asema hyeme se mami ne di na mami nom nso na mami nsa mfa ekwan a me fa so baaye no ende odifo no wanko ohen no enche nipa bebere nipa bi wo ho a se de Nyankopon sia ye wo mo no se nka ombe so mo use Nyankopon ni pesika nko benya bi pa ohe odifo yi anka obenya sika pa na nso Awurade ase bi wona nchai a ma ne kwa amani enmu Nyankopon asem so enko pa hunyade se de na binom eye no se enka ne buga prophecy bi na ba enko odifo nya e kan so me enko fie nu a no oha no akono obu Awurade asem so we ma hu se we no ye this is a genuine prophet unsa mpa wo ye genuine prophet pa o fere Awurade ho yen nka Nyankopon asem na obehunu wo se me ho enso hye ba ne nche no oge nka yehwe wo se de me nka wo se na wo se enna ohene ka kire ne Nyankopon nipa na se eni me nko fie na kododwo ho na meche wade na Nyankopon nipa na ka kire ohene se wode wo fie fampo be mamea me ne wo nko na me reni aduane enso me no nsu ha efiri se wode Awurade asemo ahye me se eni aduane na enum nsu na nsa ne mfa okwan a wonam so kɔ ye no so na ofa akwamforo so
no osan wa nsane amfa okwan ya onam so call betel no so on so odifo ya mana asede nso asin bi wona nkyai Nyankopɔn aka kyerɛ ne sɛ yidi kan no ɔkɔ no ma onidi onye fastan ndi ekwa na wotuo no de onum nsuo ɛna oni aduane nso so na fe nso wansansa na chi ekwa na ofa so no wansansa ma back won kwa we ni Nyankopɔn asɛm a wona nkyai ti asɛm we si ye no a anwade we nyina baaye no sɛ na odifo be okoro bi odifo mi so te betel a ne maye waye mmere odifo akokora wa experience e kura no nanso won hwe experience ni yie ne makobo na mane so odifo be kuruma se pa na nsankyene ne nsanne anwade obaye no ne nsema waka no nwanwa pa no se okani na ache no na ono so ko ni odifo ne nkyɛ okɔ no ka Bible no a yɛn kan twerɛ hono 14 to 19 Genesis 1 Kings 13 na meken kan no na bere nti na me bo so uka 14 to 19 a wɔse na obeto odifo no baaye no beta odifo no baaye no obehu sɛ Nyankopɔn nipa no ati di pon kasie bi ase ɔte wɔn agya ɔdwen ne ho no hu no na buza sɛ Nyankopɔn nipa no ofiri Juda baaye no wɔse amia hwena nimu no odifo no hwena nimu a ohun sɛ akoe ne ne odifo ekomo awesa no ohwena nimu a ohun sɛ wayɛ mmere wayɛ hadi a de sɛ ohun no bibia nkyerɛ wɔ sɛ ohia aduane de sɛ ohun no sɛ ohia aduane ohia homagye de sɛ cause afedie ɔka kyerɛ ne sɛ mienko fie na menko ma aduane ni na jojo ho no sɛ da bi Awurade asɛm wɔ me nkyɛn Onyankopɔn sɛ ma me ne di ma me nom nsuo ma me nsa mfa kwa me fa so ba ne di Awurade asɛm a ɔsɛ okay ha sei no oni oru ana adenti na ɔka so mienko fie nko di ɔhwɛ sɛ de wɔn wɔtie no ɔhwɛ na nim wɔ sukom ni minimum nyina awe na ɔyɛ hadi na nso ɔka kyerɛ ne sɛ ma yɛ hadi di o ma yɛ hadi minimum awe ma brɛ ɛkɔm de me na nso Nyankopɔn se ma me ne di Nyankopɔn asɛm no ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm ne didie ne wɔnom nko a o Kristo som nya didie ne wɔnom nko a na Kristo som ya fa ne sɛ ɛyɛ didie ne wɔnom nko a yedie nko a ɛyɛ prosperity nko a ya pomode nko a Nyankopɔn asɛm no awɔ sɛ yɛhwɛ ne yie pa yedie ka ho apomode ka ho nanso amane bɛba ahokyere bɛba nanso wɔ sɛ ɔmmu Nyankopɔn asɛm so nanso nipa ne hyɛ ne sɛ me nkɔ ne kɔdidi wɔ sɛ me nkɔ na me ne di na ɔhwɛ deɛ ɛwɔ ne ho ɔhwɛ n'animu a menyamka sɛ ɔhwɛ n'animu a ɔbɛtumi aka deɛ ɛwɔ ne ho ɛde sɛ ne wɔ maa ɛwɔ mu yi nyamesom ne ɛkɔ so ne adiyifoɔ bebree nu aba no nipa ɔhwɛ baabi a wɔteɛ na ɔhwɛ w'anim ɔbɛtumi aka deɛ ɛwɔ ho nyinaa akyerɛ wo adwuma sɛm a ayɛ den yɛade yɛda nipa so ɔha wɔ nipa nam mu ne abɛbrɛsɛ ebi no afa ho ne yɛka nsɛm bi psychology hu papapapapapa na Awurade deɛ ɔhwɛ nipa sikasɛm a ayɛ den awo a bi yɛ ho ayɛ den ama nipa ne aware bi yɛ ma biara no dodoɔ no a nipa ɛhwɛ saa na ma wɔm nyinaa ho ɛne yɛka nsɛm odiyifoɔ no hwɛ ne nua no nanso ɔsɛ me deɛ menkɔ da ɛkɔm de me deɛ ma brɛ deɛ ahokyerɛ wɔ mu memene mu awe deɛ ma yɛ ha di nanso memmu Awurade asɛm so menkɔyɛ deɛ mfata da nyamesom me nua no menya didie ne wɔ no mu na afei deɛ bɛɛ bio ne nipa no yɛhwɛ deɛ odiyifoɔ no kae asɛm ɔkae no sɛ me nso so meyɛ odiyifoɔ sɛ wo a an order from heaven aba sɛ wayi ahyɛdeɛ no afiri hɔ wayɛ free ɛsɛ order bi firi heaven aba sɛ ahyɛdeɛ na wɔwɔ nkyɛn sɛ mani deɛ no yɛyi afiri hɔ yɛtwam ɛngye bi firi heaven ɛde good news aba sɛ afei deɛ and the fasting no akɔmkye na woyɛ no afei deɛ didi nanom na gye w'ani afei deɛ wowɔ freedom of movement wobɛtumi ya move akɔ baabiaa wobɛtumi ayɛ deɛ wopɛ biaa kɔ nifa kɔ benkum wobɛkɔ w'akyi baabiaa wopɛ biaa yɛ bi sɛ order bi firi heaven aba wɔtwa nsorɔhye na wɔwɔ nkyɛn no mu mmara biaa ne kyerɛ wo bio odiyifoɔ no nso ɛfa ne sɛ ɛyɛ good news Judea prophet na gye ne sɛ ɛyɛ asɛm papa onim sɛ ɛnaada bi na ne nua adiyifoɔ no daadaa no onim sɛ atoro sɛm bi na onua no ɛka ade ntira wayɛ mmerɛ ɛkɔm de no ɛkɔm de na meka sɛ wopa ware a akwankyerɛ fun bi de mama bia ho bɛdi akyire sɛ wopa wo a akwankyerɛ fun bi de mama bia bɛdi akyire dangerous pa odiyifoɔ no ɛkɔm de no wɔse bɛse ne order bi firi heavy abasa fɛdi atwam bɛsbrane bɛdidi wɔamusa Awurade yɛ wɔama ho mpayɛ wɔamfa asɛm no anoto asɛm a wɔne nkyɛn ne ho wɔamu ho atɛn wɔdidi sɛ asɛm no firi Awurade
nanso na ɛyɛ atoro na prophet no edi akyerɛ no adɔfo no atoro akyi na odi yɛ ɛkɔ ofie na ɔkɔdi di yɛ sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ asɛdeɛ bi atwam ana ntwa mu a busa Awurade o Bible na da hɔ no ɛne obi a kyerɛ nim de obi a kyerɛ no adwene o odifo ne daadaa no ɔhena na ada no nkɔfo mo taa da nkɔfo paa yɛ nkɔfo bi asa Nyankopɔn asɛm wɔ mo nkyɛn no wɔn yɛ dangerous papa ɛkyɛ nkɔfo bi a wɔn yɛ da nim Bible mu we odifo wɔse me nso Nyankopɔn asɛm wɔ me nkyɛn obi ka kyerɛ wo sɛ asɛm a wodi akyenya no korɛ na me ayi akyerɛ me a wo so Nyankopɔn nyi nkyerɛ wo obi si asɛm na twam a wo so ɔhu sɛ twam ana Nyankopɔn yɛ ba ne nse ɔma obi adanse obi a wo so Nyankopɔn obi ɛsɛ wo nya testimony ɛwɔ Nyankopɔn asɛm nyɛ de obi ka ne bebree no hu paa yie paa okodi akyire na yɛhwɛ deɛ ɛtoo no minim sɛ yɛkɔ so a yɛbɛboa yɛ bebree asɛm ne firi Awurade afɛ ɔne ne kɔɔ fie no ɔkɔto Nyankopɔn mmara ɔmo tie aduane ho ɔmo die no a wakɔ fie wasan n'akyi wato mmara didi kan no yɛsi nsan wɔ akyi wasan n'akyi ɔkɔtena ɔde ne kɔɔ ne fie verse 20 hɔ no to 25 no ɔkae abɛhu no nyinaa afei ɔde ne kɔɔ fie ɔtoo no pono nti wɔte aduane ho a wɔdie no a na Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ wowɔ diifoɔ yi ɛnsan sɛ wate Awurade asɛm so atua ne wɔani mmara nsɛm a Awurade hyɛ awuo nti yɛnsie wɔ okuro mu odidi wie no a wɔdidi awie wamɛ wɔyɛ pinti afei wɔyɛ free deɛ kɔmɔdia no wɔmɛnyɛ wamɛ awie wɔnam kwan so wɔkɔ no a Bible si gyata bɛkye ne kum no gyata bɛkye ne kum no koraa na afei ne funu no afei de ankɔ ne gya nkyɛn Nyankopɔn atemmuo ɛbaa no so madɔfo no lesson bɛn ne Yesu wadeɛ wɔ mu odiifo no edi ɛkɔm ani brakyi ahonyehia ɛne wɔ brakyi kɔto Nyankopɔn mmara yɛn nso si yedi yɛ problem si akyi awo a yɛpɛ ekunu a yɛpɛ akɔnto bi a yɛpɛ sikasɛm yadeɛ bi ɛda yɛn so yɛnhwɛ ne yi a ɛde yɛbɛkɔ baabi ani si yɛkorɔ yɛbɛyɛ nneɛma bi ani si yɛyɛ o madɔfo nom Awurade asɛm ɛbɔ yɛ kɔkɔ ɛnɛ o yɛnyɛ ɛnyɛ hwɛ yie papa odiifo ne mmara to ne sɛe sɛ wɔgye Awurade asɛm hɔ na ɔsane kɔdi de ɔkɔ n'akyie na ɔkɔdidi yɛ no ɔnom yɛ na adidie ne ɔnom n'akyi na ɔsɛe ne baayɛ o yɛn nso bɔne a yɛn ne wiase nyinaa no yɛ bɔne a yɛ abɔ ne sɛ yɛ dwamammɔ ɛne yɛ korɔ no n'akyi no ɔsɛe bi bɛba adidie ne ɔnom n'akyi na Nyankopɔn atemmuo baa no nso gyata ɛbɛkye ne kum no Juda mu gyata bɛkye ne kum no Juda mu gyata ɛbɛsɔre ɛwɔ nna bi edi anim o madɔfo nom kantan nso ɛhyɛ ehu paa yie paa odiifoɔ no edi atoro akyi ɛkɔ Nyankopɔn ɛma Nyankopɔn kum no odiifoɔ no edi atoro akyi Nyankopɔn kum no na dwene mu deɛ no nim sɛ Awurade asɛm akyi na wɔdie ebi a wadwene mu deɛ wonim sɛ wɔn so yɛ right wɔ right place but deɛ wɔso Nyankopɔn na yɛ odi the right prophet akyi sɛ wɔnyɛ diifoɔ ofi Nyankopɔn a ɛnyɛ wadwene sɛ Nyankopɔn de bɛkyɛ wo na sɛ odiifoɔ no onim sɛ Nyankopɔn asɛm akyi na wɔdie nanso na ɛyɛ wrong ba Nyankopɔn anka sɛ onim de wankunu wɔko no mo me nya dwene sɛ me deɛ me wo bia me matena so yaso Nyankopɔn Awurade asɛm deɛ sɛ odiifoɔ no wɔne de aduro yɛ asɔre o wɔne ɔmfa duro nya asɔre me deɛ memfa ho me deɛ Awurade na me som no me bia bɔ Nyankopɔn ni bia deɛ mɛtena ɛnyɛ bia bi ɛbɔ Awurade din bia na wɔsa wotena o ɛnyɛ nipa nyinaa na wɔsi adi wɔn akyi o Nyankopɔn anka sɛ obi ɛna daadaa no nti wɔn ma nafa ne ho adi wɔkum no Nyankopɔn anka sɛ wɔn so obi na daadaa wɔn nti so fa ho adi mo ma yɛnya saa adwene koraa wɔ yɛtirim koraa o mo ma yɛnya saa adwene koraa wɔ yɛtirim sɛ ne sɔfoɔ ne sɛ wɔn na daadaa wɔn ɔkɔtura aduru a wɔn mfu Nyankopɔn na mɛdan sɛ mɛnsu Nyankopɔn hwɛ odiifoɔ na ofi dudi abaeɛ no ɛfa na sɛ deɛ odi akyire Nyankopɔn asɛm wa nanso atoro na odi akyire Nyankopɔn anka sɛ wɔn nim nti wansɛe no gyata kum no ebisɛ na wɔsɛ obu sɛ Awurade ɛwɔ sɛ yɛhwɛ twɛn nsɛm mu ɛwɔ sɛ yɛde ɛho to Awurade asɛm so madɔfo nom wɔsɛ me nso yɛ odiifoɔ sɛ wo a me nso yɛ sɔfoɔ me nso yɛ sɔfoɔ na sɛ me nso yɛ sɔfoɔ me nso Nyankopɔn me yɛ odiifoɔ me nso yɛ sɛ mbakani me yɛ bishop na sɛ me ne baako te hɔ o na sɛ ɔfa baako kɔ na yɛ bɔne wɔna kaa saa akyerɛ wɔ who told you na me bɛka dwamammɔ ho asɛm papa adeɛ ɛfɛ no dwamammɔ ofa sɛ sɛneɛ ofa hafa na ɛnyɛ wɔna kaa saa akyerɛ wɔ na ne baako pɛte wɔde a ɛnyɛ mfɔmsoɔ
mi be chire nsem we papa ne nipa be dwane papa madafo no asem a eba na ehu pa yie pa me nso me odifo se wa azam so kwa sori me Kristo ni nsa me so me kakra me no me level nsa me no kakra mo mfa ne man de chire mo ho saa mo mfa ne man de chire mo binia se wo se wo no odifo wo se Nyankopɔn yi ache no a wo de Nyankopɔn nyi nchire o se ne Bible na che ne se na wo so wa ya wo Bible na da wo ncha chire wo saa na anya sa asem bi obi be ka bia na wo di achire da bi yan sum Nyankopɔn saa nya wadanse efe Awurade ho enu nti Nyankopɔn ekum no no na emra nche bia nam de asem ekɔ na wie wo se mensum ye odifo na surabɔfo bi ade Nyankopɔn asem abɛka kyerɛ me se ne se abɔfosɛm ye hwɛ yie wa abɔfosɛm o na nkɔfo bi de Awurade abɔfo din da nkɔfo abɔfo na emama kwankyerɛ abɔfo na tumefo abɔfo na kyerɛ madeɛ abɔfo na kasa kyerɛ me abɔfo na tenetene me and so what enti dia bɛn abɔfosɛm onimse abɔfo din wa ase a ebetima amani na agye adi enti waka sɛ nyame bɔfo bi se bra na bɛdidi abɔfo din ebinim de abɔfo din dada nkɔfo so obi se bɔfo na kyerɛ na adeɛ won Holy Spirit na kyerɛ wadeɛ na sɛ two teachers yi one great abɔfo no wɔn hyɛ Holy Spirit ase eni sɛ abɔfo kyerɛ wadeɛ very good wɔn many Holy Spirit nya aka na so dangerous pa ye pa so bɛka sɛ me deɛ abɔfo ne tumefo abɔfo na kasa kyerɛ me ampa nyame bɔfo kasa kyerɛ nipa nyame bɔfo kasa kyerɛ nipa na so hwɛ owura yi wɔn se bɔfo bi de nkra bi firi heavy abaka kyerɛ me sɛ didi nanom nanso atoro na wodie mo obi mfa Nyankopɔn din na adaaye mra me dia enche me dia asem ebeba na wie yi odifo no zuzu ɔka kyerɛ ne nua sɛ ɔbɔfo na kasa kyerɛ no a ebema na asem no ayɛ hu ebema na asem no ayɛ kɛse ama nipa ni nua na agye asem no me nua nom sɛ honkonkon kasa nkyerɛ na so honkonkon na kasa kyerɛ wo a wadi atoro due sɛ wo se Holy Spirit na kasa kyerɛ wo sɛ wo se engine na kasa kyerɛ wo na sɛ engine kasa nkyerɛ wo due na wasam de yanka ne owi ase madofo nom wo mo hu owi ase pa baako ene nkrofo ase Nyankopɔn asem wo mo nche no wo mo na ta di atoro odifo no odifo di o nanso wo di atoro bata na asem no wan hwani a wo befa na se Nyankopɔn asem ni wo di akira kwayira onua ne di odi akire no kwayira Awurade kum no mo me nya de ne se se edi obi achi ana ye tie obi ne o Canada asem a Nyankopɔn ya de me de se minim ye ni frani ho na ka sa akira wo enu nti na Bible no ho no ewo se ye hwe Nyankopɔn asem mu ewo se ye de enwo to Awurade asem so madofo nom se Onyankopɔn bɔfo nkasa ya mo me ma Nyankopɔn bɔfo nkasa se onkonkon ka asem bia nkyerɛ wo a enkasa nyame ho na aka kyerɛ me won so nya wadanse asem bi obi ebeka bia no enu nti na Bible nda ho won so hwehwem na hu sa asem na fira Awurade ana ene so obi ka se nyame yi a kyerɛ me nyame se antia na wokodi akyire odifo no onuanda da no Onyankopɔn panesen de takum no na wo se obusa Awurade won so busa Awurade asem bia ense wotirimu bia no busa Awurade Bible no da ho the first command bi second command bia na eba na ebetwa first command madofo no abofo no Nyankopɔn Holy Spirit no omuni asem bia omye baako abofo no master ni Holy Spirit omuni na adwuma bomu eni se abofo kasa kyerɛ wo a yema abofo kasa nkyerɛ se Holy Spirit kasa kyerɛ ni a yema Holy Spirit kasa nkyerɛ mo ma mfa atoro bia mata onyame asem ho odifo no odi atoro bata na asem ho owura no so je ne se Nyankopɔn asem odi akire no owuo ne ba no so atoro bia bedi akire bia no ɔsɛ ye beba ye so enyema de ne se me de minim se nipa ne wona na da me hwɛ Nyankopɔn aye wei e de ayasenda ho de ato amaye madofo nom emra me ye bɔ mpaye se wonya mfa Awurade se bade asem nya ma won kye ya ene ya dom bre ma ho kwai na enada ekoso bebre wo wiase na Onyankopɔn be se ye di na ada asem so enim na afi ye nam so aba ne nkyɛ ye bɔ mpaye ada kronkron edi animunyam na ase kase ema wo anopai ensempa Awurade wonam ana adum bebre so di abre wo boye gwakɔ na o kasa kyerɛ se ye hweyie ne ye ni atoro sɛm wachi ne ye di enokurachi udifo ne kodi atoro sɛm wachi no jatakum no en yanso ye di atoro bia sɛmachi bia nso a owuo ne ye benya ne srɛ sɛ wade hu ye mɔbɔ na asɛm bia eba bia no yanso ndimi musa asɛm efiri Awurade ana na emfiri wo na sɛ emfiri wo di a yankodi akyire efiri wo nso di a ye di akyire me do man Ghana hyɛ won sa Awurade hyira wo man enim se ya bɔ mpaye watie eda wase
we ne Awurade Yesu din mu. Amen. Amen. We dey ada from we dey the meet back up e da mo ase. Da mo ase pa ye pa.